Timbuni pa 8 bo. Da ko mitumi ku 8. Me kwa akota wo ha che wabo. Me wi a mesa akota ha ko ache wabo. Mitumi bo atwede 8 a day. Pese na ho den. Sabo somo no ntimi ho den ye dwale wunompe. E na ade e ba ko ho muso ne se bo somo no. Omo seye ade mo sense obeya ade ama wo. Okay. Almost say a dear more since or by Adiama. And I say a woo at to so I saw by worry party ye free utri. May be naming us and may say a quaku kuno. May to a brown of man and Nema. Another side sounds to bore me in naked side. Well, come to me on one watching. Yes, I'm out quiet trauma now. Oh, to me. I not a year and quasia 7 and nada. 7 days. Into 3 days, and I'm saying, me who born to do because me to me, yes, 2 days, no, 2 days, you know, me Pierre Bonte and I'm a cock or tenefie. Take me, I mean, once Obia ready at the ato and my cock of an amare. Tina may a 1 month. She can't go on or you. None of you know more than a bahana, a chance and a dear. Who are found and they and me move me day. No, I found me. Oh, fool. I don't know you're in the garden. To know why, mount. Eh, Liana Jimmy, Nescano to me, Mammy Bina, me can, mammy, and Yaji. Share how one the West Castle, baby, bear, shakes carcass here. Oh, mamma, so count for. Now, there, eh, now, Bob Breman say, Hambau too. I fear not Abrabona, a mooya damn, mammy. Some know what you're saying. 60 years, na me wo firstborn. Hey, to me akawama won sanate ata free moja ni nyina. Omo se wabo me se me. Ota free moja no. Oh, me wo moja hu ya me nya na me pe wo moja. Me pese me ye wade na hu me na wadwane. Ede no nyamne aseda ema otwedi ampon yakropon basa ya dom no sende wa ma dumbi abo adom so ma ye ho den yenim sa won so ho ye papa emetiefo na akwaba ede ba KB media platform, so we are still creating awareness day in and day out. The schemes and the plans of the devil no vary a change the saint ya member eweye mmiri e wo say ye ni da ho eno se na me kan for KB media mo se mo fidie na ha abribia follow yen on all social media platforms, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, KB Media. Na weni be da ho na wura ho. Obi entumi na da obonofo no so entumi nwia na ewiye no okara so benya nkwaje. Ende ya ba bedi nkomo bi ye ne sof maame bia oye odifo ena eba be kasa na Yakopon friend free abosomo ne papa ne maame no fie tunu se na abosom eta ho na nya asem ketwa edie na ma ne hu Kristo na awurade yi niam bebre di a kire no efa nek soso ne asofo binom a yehunu se wo ya nyame nkrofo na so ebinom de nipa bebre ede wo ko sayem. This interview me srew sha kosi ewiye ebeye series nyabotre na hwe kosi ewiye ye wo English subtitles e wo program a wo hwe eni se on titwi no a mpacho click subtitle icon no a e wo YouTube no o click so a wo banya English subtitles no na we read it along na onso what media ase me di minister cable ase me twa me ho aba se me ba ye beto aso wo bra kwentu imo ensetia ina anyepe nyame adom ebinom edi yi sanso na ebinom so bre ansawedi ne santi se nyame ato nsem na opese odi bibua mobrofo ewusia enyanka ekunafo a KB Media Foundation ebie na pono. KB Media Foundation aya adoye bebre na ogusoso ye ne santi wo a wo pesa wo ya adoye bia no fafa KB Media Foundation so na ye beye amana ye ni so. Psalm 41 verse 1 say enhirane ne odwene mobroni ho ewurade beje no dabonem ne santi se wo Ghana ana amanane a woni KB Media Foundation eni nkita ho wo 0542 144-888. KB Media Foundation. Together we rise. Ame share busuafo, ame share so ato bo ase atwen. Ame nko na me ne ya maame nko kasa. Maame akwaba. Ya anya. Na mpom ti sen. Kristo Yesu adom me ho ye. Ne de rade ase. Na odin pa de sen.
Pacho me dimpa the friend Prophetess Lydia and cancer. Okay. Senior one semi city mu ye dru se fenti bibisa asase mi se. O shetiefo bo se nsema obekan na ye no kropro do a odi woni ehu no Onyankopon da na di a kire. Mfa bi nka ho, mfa bi mfam ho. Amatiefo ho. Yemfa bi nka ho. Esan say Bible so truphobia jane obonsam. No truphobia so ko heaven. Mesumiti ye hell pa de menye ready say metumi na yesi ho. Okay. Timi megu obi ani masemi medu obi ho ntro. De Yesu Kristo ayi a kire me no. Eno na me ba beka. Okay, ti ya ha background kakra. Ansa na obi hu Kristo, de na uwom ye hwe o background kakra. Number 1 de di kan no me maame ya Igbeni. Ofri Togo. Okay. Kuchime ga Fagbenyo village. Okay. Eho no fi. Okay. Na mpapa ya Santime ofri Amanchia. Eho no fi. Na ye be wo no me ni fi ye ne ye wo meto abosom fie. Ti bosoma na ye som no ye fe ne trauma ga. E na togbi idagbi. E na tender bosom no. Togbi idagbi ne ye owo. Sa owo tintintin ekesie bi nanka no. E ye hono no. E na tender bosom. Tender person di kun obi a osoma no me nana alonde na eko e wo Togo no Oba to wona na no me nana mama meto no ba ne pictures pia na okoma ye twitwa ne nyina no me beto ye Togo hoso no mama ko hoda me ma me de me ko se ye fie ni abosom fie ni nti me nana me wo fa mabusuafo de eno a no bia som no esom no me ma me dressing kra no e beto so na me ntiase se Ghana ha omon resesa ba dan obeye na nufugu so na ode ntomesina bonimu na nice from ode be nanti wa ya de sa na menti ase be kire ode me ko Togo ho no na me ko hu se eyo mamamre eyo mo dress nti aka ne ho nti ontumi nsesa eye Togo fo amamra na se busua na wo mu no ebusua na ye dem no bosom na mamle nti Togo kro ni mu no kuchi me kro ni mu de bosom na na obi ya som no Inti dressing de no anti no an ye be wo wato so ti Roman ya sori wo ho me wo fa ne da no by anopa no be sori agunsa aya abosom ne omom be ba abosom ne so agunsa nyina ma wo ansa na owie a wa sanso akwa ye ne catechist adu Roman mu Roman kuchi me ho no we are wan we are me wo Eastern region across so nti wo yan wo ho ya wo me wo Ghana ya wo me Ghana ha mfie se na ko Togo I say menya be 22 years na me ko Togo enti wonyini wo efie wo Ghana ha no na se na fie wo sitie na mosum Kristo na wo so na mosum na som trauma ga me maame no be ware papa no ya Santini papa Roman catechist won carry esisi akra obone di obi ani Mr. Nkansa nkawe penny Roman catechist Kumasi papa no obi ani mo enti me maame no be wo ye no oba beto ni wo fa bia mo fa no Kofi Agbam nti wo no de trauma ga bosum ni bi free Togo ho e de ba Ghana ha eti no eno a na okoso wo fa no me wo fa no o de bi free ho ba Ghana ha nti eno a na obekoso sa nti onyema ho na o de obeko obewo no ye bewo atoso e ho na o de obekoso nti wo benyini no na wo no ye Onyankopon ba Sunday susudu a na ye sanso ko Roma ya sorry ba na me de minim se ye Onyankopon bi wo ho no ma ono no boss ro ne asase etumi nyina ye ne dia amen nti na me Nyankopon ne trauma ga no nti se me nam kra na obi bisa me se oh ni sika bi ayela program bi bibi am se he trauma ga ba ya ma fast nti na me twi nipa ma no na o twi nipa ma ho fa no bosom no trauma ga no kwana na ekuta ne mu wa me wo fa Kofi Agbam no ono na okom e wo Ghana ha Eastern region across wo okay enti yen ye koso yakwa yes the church members ti me ma me koso yen ye koso eti yen ye koso do me so me etwen akra ma sa na akwa odi bosom no ho adanse because ono ana menim no Yesu de na menim no kra menim se din bi wo ho na metete wa so le ba na menim so ono kra na boss ro ne asase mate se yese bosom no omo koso te se omo ye aso de pepepe se na ye nso ye kwa aso de no be se wo kire me ne amo kɔ bosom so a bokoye de di cancer trauma ga no wo sa wo nko so da o koso asa me na me de wo kwa obedi kan fa usika enemrem de be se 5 million na waka wasem ni nyina gusu de hu ye nyina de agusu nti sa me de wo kwa me wo fa no o masidan eketuwa bi wo ho e na besin legum
ɛna nsuo fi ne ho nneɛma bi nsa aboso fie de ho nye nit nti ye dan bi na ɔmo asi ti ye do kwa ye be wura atade ɛhyɛ wo no ne amount masi afra ne ye de bosom ne hyire bi wɔ hɔ ne ye de bi asisi wo ti ɛno ne ye nyina ye kwa ne ye kwa ya kwa podress ti de be sisi wo kon ne wafono wo ne onan ha nan ha se ne wo nsa ho nyina se de be ya obeye bosom na pede aman ne bosom no na kan de dressing okay sa na bosom no se de wo ba Jesus mu a wo be dress fine no sa na bosom no so wo kɔ hɔ no ma na ne dress eno no nti ya be dress wo sa na wo sika na wo kan wo nsam gu so no nka nkyerɛ me wo fa no wo diska na be to ti obehwie we se bi egu ho no mo be sene nneoma nipa dompe kase ka ho abubu nneoma fi bi obehwie egu ho na watena ase ose oba begu afa sa na mo frɛ no ogu afa obisa nti ono abisa no wono aka wasem na aka gu sika no so no waka kyerɛ waka ne nyina kyerɛ no kore nso eya mpa nso eya no kore trodo edu mre bi kura me kura na me ye bi because o ma ye besini bi nti se mba be ko ebe bia na mabisa se kwan ya me ba be ko wo na se abra de no so nti se otena se hwie ne ma na gu ho a na wa ye ebisa wa bo mo wudin wo be ka ne nyina egu sika no so nti wo de kwa wo mo wudin nka wasem bia wo di sika no to wa no akasa ebisa trauma ga no wo so ne oma owi a no akasa aka won sem asem we na ade baaye wo se nti na metaka kyera manfo se so betumi ka wo him tasem kyerɛ wa enkyerɛ sɛ ofinyame dabi ya trouble wo fi no clear wo fi ye papa ye wo nyankopɔn de wo hɔ sa obonsam so wo bi wo hɔ enti nipa bebre kɔ baabi na nipa no ka ne him tasem nkofo be gyanyina ukɔ airport bo mu gyina obi wo mekom be gyanyina baabi o hyawa obetumi aka obi bia kyerɛ wo no wia ne obeka kyerɛ sɛ ye no wana de behunu sɛ nyame na aka kyerɛ no ana ho femi na de ye adwuma eboma saa ne ma no na ada yɛ amen patria nto aso enti no na ye den so no abeka wo nsɛm nyina kyerɛ wa bedi adanse sɛ ɛyampa ti bosom ne de na ye gyinidi ɔno ane ye nyankopɔn ti ɔka wo nsɛm ne nyina awie a afi no ɔbɛkyerɛ sɛ ne obɛyɛ sei obɛtɔ apɔnkye ebaako ahono na ade behunu o obeto apɔnkye ebaako akokɔ bema ebaako nketenkete no so 7 komba baako ejamwa nketenkete 7 ansa na wuwi a wakyerɛ wisika wo de ebeto so trauma ga no bebesen wona na ekɔ apam a besen na obewe eti besen fu ahoma ti wo obedi kan kyerɛ wo sɛ to besen krawa ma na fabra ansa na wo de aka ho nti wo de ka ho a na wo de kwa o se wo gye nneoma ne nyina awie a emuaye ne de na ebi yeye because mre bi me de sister bi kɔ hɔ na obi awia ne sika dwedi ni bi a ɔkɔ akɔdi dwa ɛna akɔnfo wia nam de ne kɔ hɔ ɔkɔbɔ ka pa bai ɔman tumi ɔmuhu sɛ akɔnfo awia ne sika kan ne nyina akyerɛ no ɛyɛ nneoma ɛwɔ sɛ wo ye nyina ba ɔman tumi a ma nipa kɔ na first kana ama amatimi ama nti obetumi aka won se ni nyina acho ba se obenya muaye ne de na entensi ena ade e ba ko wo muso ne se bosom no omo seye ade mo sense obeya ade ama wo okay omo se ade mo sense obeya ade ama ena se ye wo eto so a so obeware pa ade yi free utrim ta ye wo to pusun fi a ai so obeware pa se wa ware anya wukunu de ebi nsi da ono akasa beware osunsun mu ema ne mema e wa busuani na obeware obi a osunsun mu be ma make attempt so obeware wa ada so ya wo ade wie ya 6 months to 8 months be ma ne bewu ana say mo start ya to ton eno ma na pe no be ma ne bewu se ne wo ne be wo saa na onyo ho ade de a o me pele ma tena wo ho sa ti me busuan mu no me nua eba akutumi wo 1 ne ba 1 no one me ma 3 ko sa de trauma gan ne pe 1 no one me ma 3 to hu ni pa kro fa be ma ne ma no dabi me ma ni nyina pa jeje because of the trauma gan na chimu nche obeka kire o se me no na nyim na wasa aka kire we wasa aka kire o mu nyina abaji atu we ba beto se we ni we ti ho na we kra ye aduane ma we yidi we ye aduane ma we yidi we nim se me yire no we nsu nim we nsusu nim se bo so na jimi wu
na mema ne tie ho ebisi mebusuam asem na meka me sister medi nachi emiensa ye bi dia medi nachi emienu kura so we ode ma tu mema tu ne jitu omunyina agitu tu abofra ne din mofra ne kura din tumi ye 3 be ma ne bi ye nkrani yetumi free bi nkradi be ma ba ko ye infantini ya to ne di infantini esi be ma bi awodi ode ma ne ba ogitu pepepe ti wo ye sa ne o ma ne de ne bosom ne pe onkum emema no ba se be ma ne onware wodi a and your emema 100 kwa na so munyina no be de free no obi anwale wodi a oni on be wo wodi a onye o mo hwe ba se be ma ne make attempt so ba be ye onwa de a obewu ye friend no nko ho ne ye starting free wo so ye hwe bosom sam no mu kakra enti no braba na duru se won so ye kire wo de se me no me ma me wo meto eto so na me ma me manyina enso so me na me ne tena ye pa ti me na ope masem ti wo ko bia me ne na eko nti daba ko mi ko school na me obe 12 years ti me ba fie na me ma me akọ aba eno ka kire me se trauma ga na ka kire ne se me nkwa me de ba asase yiso asi ti me ba bewu eti me na no ma me nkwa efoforo sa me na mi sha nti na mi ni adwen bia na me si yo ka kire me ma papa eno mu nyina ebo anuoma no ne pejam ne de me kọ ho ti o mo de me kọ ye no na ho se mi fie asi de Yesu de ma me na si ti me ba bewu nti wo no ba baji me asi wa ma me nkwa na me si yo papa mo wo ho mo toto aponchi si ye kwa kotwa gu akoye amamre ti o mo bo mi naked de me gina bosom ne so eye ya amamre ye nsuo ayi wo mi insess wo mu nyomafi akukọ moja nyina me numbi owo moja nyina ma numbi moton akese ne nneoma akese se ya wuwutu mu ntino 12 years na wo nneoma bi a etan 12 years na moton no kra be di fro mo frase anti 12 years ne kwan se wa na me ba ade we ne ye Bible kasa kire Christopher no o kan 2 Timothy chapter 3 verse 15 Bible say na obi fi ne mo frase hunu tworo konkron no a ama ne hunu nyansa fa Yesu Kristo mu gidi Yesu konkwa giem twere na afia me home mu aye man chekere 10 ye ne tie ne mu nyan na manyankopon nipa ye pe awosiesie na manuma pe na akonfo ne nkremofo ne sa asoma hodo no almost started the mount kwara no firi wo mafra bere mu no de atete nti wo Yesu kra wo mu no so woni firi no kra ho tan na wonim nyame woni firi no na posum ni din na wonim enti ba mo se kira kwara no kwanya wo mfa so wonyi ne wo mfiri ho be Christopher bebre ya lake sa de no ye to ya mejeje ne ye mo ye kwa asore na ne banam titru asofo ye mo na sa de ne haye pa to mo se asofo matai sei pa ye neglecting kwara ne ntem kan kwara bere wona na ye fiase de Bible mo kira mo nyam nyasam ni ade ya kan kwara ne benyini no ebe ya den se setan betumi ewia wo mo enti ye nhua sa de we mfiri sa nyema ya ne nkoma ye de mo pa be mo aye ya me nhira bebre into 12 years na ye do kobo so fie wuro ho naked won hya hwe bibi aboso ko ono so na ko fele wan o ma me kura o mo ye ni bi o ma bi wo kura papa ne ye ni bi o fa no ye ni bi o ye ni bi wa be ko bosom ni so bia o ko ye amamle ni we de naked de o ba ye na nya me first time so a wo de ye me sa no e kire kura me ame ka se me kokum obi me obi ne me nya ase me se me kwa koku no me toto abro no ma ne nema eno so sa ya san so bo me naked sa ti pa no wi wan ontumi ono won kwa na waje nkwa Yesu ama kwa ya trauma ga ontumi nyehu na eye enkwasi asem ne enada enti afi omo ya osawie no de bi na ekoso ti omo ya me sawie twetwa neoma ma me moja ne bi no mwen e de neoma basabasa nsufin besine bi e de ma me e de hire ne neoma efrefra me ti e kire no ma me akwankyere se me nya se bodam ni for 7 days ma me ndi aduane pa me ne nam krom nsufin me sabi no aduane de da fo ma me sabi ni Jesus Christ na eno na be ma me nkwa ti eho na me se me ye because me nya bodam ni aso o kenya botro menum se sam amambra mo ta de mo e pesika na
obi a ye konyere open kwan oso ma me nkwa bodam 7 days 7 days me nenam krom ne aduane fi ma me nwale nti sensu fi ni moja ne nso na wode frɛ mo di dwale me no me fa no an nam 7 days a me ko school nyina eso so nti me nsan school ntina fie it is na bosonsom tie ye wicked ankasa enti ekosi sen nti ekoba ne sa na ye ko fie no metimi ye 2 days we ye 2 days 7 days nti 3 days na me say me ho bon dodo because me to me yes sa nti 2 days no che ne awoye ufa 2 days no me pia bonte ya na makwa akotena fie di anim te bia me ho say obi awia hwede de ato wona makwa akofa na mahwe nti na me ye wa mantam eye kura me ti mu kro no obi anim nti no mu nim so abodam ana no mu nim emla na me ye no ba no mu firi so abodam ampa se me start ye nche nti na me tena baabi okay nti se obi di to wa na ma ye nwa akofa se bia nsuo bia atota ho na makwasa bia no na ma ba betena se nti me ha me ye sa 2 days na me nkwasi asem be ni because sa di fin we de me ntumi ye unidi undi aduane papa bia yo me fin ase bodam ni te me dwo na me se me ntumi ye ntimi ko fie na me ko fa nsuo na me dwale na me ka kire ma me se edada me sa de we de me ntumi ye ntimi dwale na ma me se bue trauma ga mu le do me be yewu eno wasan so tu America ko ho ti o tu America ko ho na mo sa de me ko na ka kire ne se o mu nim sa me nyo mo de a ho na kan kofi agbam no bosum no fa no mu kan se e ka kire se o man ka sa o mu nim sa me nyo mo de aba na o mo try it is a massa ne de a eno ano no by na ma dwen ni hwe so because me na me nim bibi o mo ye me na mfi se ye nkwa na no onti ase na me nti ase nti e kire na e wo mu a afa de ho na me hu na de me yes a de ne wie na me ni start abie se trauma ga na e ba na oye mu otia ohu no afa na me hu no se o sa me da ho se na obeba otaba 12 mu ho no mo e de ko no mani bie na me hu se dem ho no mo sheki eti se wodi nsu agu pan mu a wo so nsuo no na wapie opie pe na amintim akekere me utumi nkasa mintimi nkasa enti mi hu ade kro oba be ye ensoso mesen hu biem na opie akọ ti wona msa na hwan na ba dem wa ne tiri rasta tie na ni manyini ba hwan ni ba na me nka nkyero obi asoso satana oba hwan dem wo dem wa me ne me maame se ekrase dan mu de wono maame ne onuan mu na ne dadan ba oba dan mu ho ba na me hu ade kra oba be ye oba de amani hu no ba oba na okoso eso a mani hu no ba oba be wura dan ne mu ria me hu ade kra oba be ye wo dan mu ho ba na me ni nim de bia nti na me nti ase nti ekoso santi afia na mani bie me kwakosua adwuma gebi na me botira man se no ye obaifo ti me botira na mana na oye me so de na mani eden pa nti me yiye ni bi me na me ho oden cause ye omadwale wunduro se me so mu se ya obi anto me nje se me a me ja metumi abo metumi bu nipa 8 bom da ko metumi ko 8 me kwa akota wa ha che wabo me wi a me san akota ha ko ache wabo metumi gba atwede 8 a day pese na ohoden sabo somo no ntimi hoden ye dwale wunompe sisi kasai den na bo somo ne hohom ne so abo awura wunti no metumi abo wasa wonsa meka wa ma wonsa na teme nti ne ma emoja ne nwunu ya amenya ai ti sa ne ba be ye mi nti na me pe entokwa papa police station ya chima tumbi oh madam holu inspector nyina wudu across ogbo medin a obi e ne me across ogbo medin say girl no pe entokwa obi across ro me across so see a obi asoro me sesan aye me ko akro mo say wasesan ampa na am say han omunyin so wasesan omunyin o hold inspector inspector baso me holu no wa mo obetimi aka me bo ne papa otumfo bi kra wa across wo tenten gram wo say bre here otiwe me bo ne neck kwa across bi sa o mo fe na kwasi ebotwe me boni naked on up to me wi na me san so chi na busuafo no bo mo one ti kro ni mu de na obi asu ko me na busuafo na wo mo o me bo mo nyina me jidin rough
na yere so akwa je edro me so na bo so na mamani me ba ekire ya Yesu fe na mu se na eni ni ye Yesu mo de na bo so no bie ka ebie mani eti me hu se sister ne de edro eton waduan eno kwa na ma me ji ekokwa ji din wa e wa cross nti anopo de aduan ne ko ye no na me na ko emu jollof ni we na me o de edro ahase e erade mani bie na me hu se watutu from de edro ahase nti omo to aduan no eti na me na ko no se wo yo bayifo edro na wadina me si oh okay Samedi edro dia fine won so memo obi en se won so edro na de ton ade nti anopa amanfo atwa hia moto na me fa eseka na mko hye ni ti samedi nkan bro na busuafo ti wo musuro mi ti me ko hye table na se no na me tu edro ni pie ye o tu edro no oh we se wo do across wa asaman road ne so wo bom me din a obi ya ni Lydia obi ya na mo fra me wine in town I'm for saying wine in town in Tokwanti obi crampo to me han ma me kokoma no aso wo ken a check abedi fi be say yes to friend me na be 20 years ni nti me fa say be 22 years mu asam na wo ken asam na me ken ba across e ho an ye da so te across ho an ye da so te nti e ho de obi e ni me across okuru no baby a me ye show ne wa ana me maame nyina da so te me maame kwa da so te wa o chi akra ma trom e gan cross still o maame ansa krai me bu sie me pe me bu sue mu nyina na preaching kire wo me preacher mo kura kan bo mo kura koto yale e beto me so ma mbubugu ho yale 4 years erade je me e kire na o ka kire me say afa no mo hu say Yesu na afra me ampa hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yebeko kwa salama no what? Oh yebeko ho. Yebeko toro mo ho. Yebeko kwa salama. Tro mega yebeko ho. Across the obo mi din asema make we be anim. Sister na mo fe na ata. Nya na oye aduane. Oye aduane o mo fe na ata. Ntutu fom ho. Ntutu fom ho. Eyi adro na wode ahyeto mu pie ye ne nkrofo oboje so na mekunkon agidin. Meje fans. Tro mega ma o post am fan je fans. Meje fans meje. Bia boss re. Obi ko bia no. To me oh omu jaye to afa de adwuma ni guye sama tu ni powers na fi. Adwuma ni guyi. O ne me e ba bekon. Na woni metumi gina e kasa mi po obi a wonye pa wo wiase pa na me na fe so obi pa o mra obi aso tumi ma e wa cross ho wo de me ko edro so a huhum be kwa akopam se wontumi nkume no okonfo na kasa aba be ka kire me ba e kire na Yesu e ma me hu se na yo no ne huhum na e save me enya boso no e ka trauma ga no kwa de anke be kumi nti ne ekokọ pam kire eno ne e kire se na me ye nya kopon ba na tro megan epese wo divert me na me de sa Yesu Kristo tumi no e de kom wo so de ye aduma me kasa senwe de bia me kire de we wo me so me kire mu se onim obunsam ontumi mbohwe David John 10:10 o se owifo ma iso be wiawo ekon no asem enti ya wo a sania nyame de obeye Satan tumi hu na wa wia na wa yisu ohun pe na wa wia wo yo difo abomo aye konfo sa enti adwuma wo se wo yama Kristo no wan hwe ya na odare kwakwaya ama enti ya wa duntufo bebere nyame ama wonne enso ne wo to nyomo obonsam sa ye woni pa bebere o mo ofa nyame ye won sa botaye ne se obetwe akara ama Kristo enso Satan afa sa de no e de ye ne ono Satan pe eni se we hu ne sa na hu se e bia bango bi wo so bibi na odwene se Satan na ba oban a be ka kyerɛw oboa nya no kore enti yan fa hye yetirim obonsam tumi mbo Kristo Yesu na ye ade na enti yan ko back to 12 years na wunyini bana enti wugya ye no ti me nyini bana femani so aye hye ntokwa pen ne memasam de na nya agro boso ma o ye memasam so sana me ho so ye fe ti na me ye memasam enso so na mema no omo na be pa o mu nsuro na wa na akopɔ omo na be pa me enya ndipa afuafo enso so asojafo me sa be na mi so ba na mpanifo so na na epe me 60 years 50 years mpanifo mu wo bibi young boys empe me timpanifo mu wo bibi no ha adan ama na makwase same ma betena mu na time ye de daka mu na sky meje na me be kan mu nti o ma wo ni hia
me na mpanifo mo nsam wo bie na na epe me asojafo CEO fu akakraka panifo na na epe me young boys omo wo ma ne omo twi petrol tankers omo no young boys me hu obi a oni car obepe me ti eskafo ti na wo so no sa woni omo hia sa bosom ne ha wo de ebi kura hu dwane bi hu dwane bi hu de ebi hu tro megane dwane ale ya tro megane ba de mo odane hu adi bra ba ko no wani ti offering cry ba me ho ti oba me ho no na me wodan na soja ni na ha dan amamenti na me san so de ye ememasem soja ni no ha dan mo atire so no wo yire no abefa me o personal girl ono anyini 60 years so say 58 so ko fa na me wo be ye 18 to and 58 years ampani for sabo so mo say ampani for no mpani iti wa be ha dan ama wa wutim nti o ma no afa ho no afa no de me akọ ayi achiase soja camp ho no uko na ma akọ ho sa uma ko jimani akọji eni ani oba wa didwa wo odan ekwan yi so abegu fie na me maame eni se wiase wo obi na wo hwe ne ho oho na wo bu na bonfin a se ka so obi asachara me hu so obi asachara one me hwe ni pa no pictures wa me hwe ni pa pictures wa ha pictures wa enti young girls na amasi so amunufu gina so wo to mo fi se wiase ya mo de a oh bara soja foi na soja foi get man fo nkran ntimi nsachara wadwe ntimi get man fo no yogurt fo ne ade me nka so munya ni po but ye wa brabo levels hebe bi okofuru duru ye ebi na wo want to men nduru ho na wawu ebi na want to men nduru ho na ye ku ato atwene wo mu ewe ni kro mo bibi wo bo ho ban po no ebi mo tumi du o mo saka wa na gas na wo na wo mo nsura de ko wuro ho papa pele anim ani sabe obi woni be ma hu na afujo no usuro den esa jibi se woni ase mesra wo ya yoga a hey nko ano gene hu yie na jai me masem na mfafa so bia ndram ye nwara ho ni mu yie pa entu de na chikwa barracks na unsuro o me nsuro sabalas on se obi ya na again ti ono da ne kai muntu obedu across wa na maboa me nwa atwen no na wafa watena timu kodi be ha many days e bia week 2 weeks ni akwa akodi wo ho na oba na wa mawuska so no wadidwa aba begu wa ma na wasan ba akra mi shia camp na owo tinu aba nti se obesia akọ de a ene o mfa na wafa me obesia akọ be ma sa na yere mo wa akra okay mi shia camp ha no ye adwuma na yere wa ha se omo de na e ba ha na achi ase ya na de a de na ye mi mu mi de no wafa me he o we ofuo na o ye ne garden no why ma ni na me je me na sika na otumi ma me bi na me kan na me ma me ani age hwe ha ho na wosika se me be hwe sika kese ye o ma me so kanfo na ya ne de na o ba bo preman sei e discuss e ba onim nyankopon na wa akọ no wa ba wo de body abegu ho soje ne abafi abachia adechi aba ma foforo we ne ye ma ne sika metumi bro me ma ne bo bi aso nyina so omonko me ka se ma miska me ma o de sika ne beba wonya me bro wa papa wa so se me ne waja no abeda fo so a sa na no mo ye brother Jesus Christ ese me ma no kra boso no shafo ma gbe ejimi wo ma sa de be ya wundi areho bi a wani ibe kan ho wa kwa watrem sa wo bra na abekwa akoka sa wo kope muwa ba dumra wo beka sa wo pe awale na sa ni oba twetwempna wo ti ba wo twetwempna ba wutu afa na abrabo no emu ye den ma me sa ba na wo fie sen bra 60 years na me wo first born 18 years na me wo me second born Yami ajiwo. I don't see muntam papa. 60 years. What ya homa no? 60 years na ma wo kra. What ya homa no? Awu rade. Ogbonsam nyo. Satan nyo. Obese, drama tete wa bra ba pansam. Na odi nechi. Ye ke obi sore china kwa bosom so. Ene nko bebre papa. Bosom, bit omutri moden. Bosom.
na mo yema wo na echi omuti mu ode my obese wagu ani mase uko hu fi a me maame tim krom ho na wo peskani a me maame a uboni din obi ani mu ene di obedi kra ho aye da moto bi no hye ene da moto na me maame hye edan ya wote mu obi so china akobosomo so so wada so ekosonson nsi oto a omo pagya na ekokosi e baabi bosomo da bi me maame akasa dan a wada oh ba ne ho oden oye nipa kro ekrokro wenti 80 plus ba ne ho ye de wono atumi nante ba edan ni nyunu nti no e beto agu ne so enso still oda so twe akra ma no eda so kɔ 16 years ba 18 years ba no 2 okay ti brebe na hu safe ne memu ye den ma fe me ba ya bedu 23 years no afe ni onu memu start ye den na me pa wale me mani eba besi ho so se me na afofo nyina wale nti e wo se me so metumi wale ba me mpempanifo na mlante ya nse me pe mpanifo na me se me so me mpo bi kunu nti me target e no nti afe so na me pe entokwa penti afe de se me da ho na na mani abie se me ko adechi ya na abem wa konso na ma ko ase de si ye na besti pe penti afe police fo pe ma cheme chese asam so si a mama ko anti obi anka bi ma we de wonye nti afe de na manya atan ewa cross obi anka menti afe de police ni mi holu ni afe de omunyina atan ti afe de na ma start e bohu so se obi atan me nya yo mo so nse me pe nkokora fo nso nko a manfo kunu mu nso nko a afe ni o memu nso start e ye de nti den akra na e koso ti na me panyom to opa nti enwumre be se 7:30 mu na me fa bench ekokosi dua bi ase ti na me tonyom se awrade wo meku ada na me nko a me dress ye da ba na me stroma bepi pape oba me ko me de na me nim se nyankopon bi wo ho nti na me de me tonyom no bo yi ase ni ade na ho nti na me ra ho a me to ti oba kan na ya osakra ya ka ho na nsa kensa nwore mu bio na bibia na ka ko ne me ne je ho pa abrobo bi a wo bo ye no obi hwa obo bi nti pese ya wura mu yiye hwe nsunsu aso ne ne yewom emema no a na omo ba no pese mu hu se ya na bosom ma wo ye bibi dem a etwe wo mo ana dada wo mo na wo ye yankoma de bi sa abre ni mu ana dabi me na menye nyankoma de me dia so obe hu me na wapeme opa me wi a obeti aka me so wo ye de kwa wo de dware aye wo ho bibia bosom na ye ma keke sa me na afofo kra pia ye kokotena se a me na me yobi a na me bu me ho me mpa yon boy sa se feche na me nyesa se ye pie kra be kokotena se me nka metena se du bon se ka bia apake skani no wa ba me nchen obeton san ma ye nyina toto bia ma na ofori na toto aduane na menya no te na me na ofori nyina se me yusu edro by me na me nye rituals ni we ya ba na menye sa na wo say ebinum obi hu motia ni dwane kofi ofin kran na ba ye to so no wani enu na menim se boso na hye da yi ne because the enti ekoba ne sa ne se ono na anko be wale me ti me ye sure se boso na ehunu ane ma me no nware no fi abochire na aba ana ka kire obi se oba wale eti na me ne sister bi na no se ge yi ho ye me fenti wa wale no se o metu by onware ti wona me ye adanfo ana me ne kasa ya no ba be sra me ewo na da o ti across wo na me wa across wo na ba be sra sister ne won kran okay na me ma enkran podo okay across wo abra bo na me kan nti nkran akra de me nya ma okay yanto aso nti na me wa across wo na madafo ne won kran na no fi nkran ba across wo na bra ne ba be sra na wo ho na bra ne hu me okay na wo se wo pe me na madafo ne de ne ma me nti okoye na afi na oba be sra me na nko ne me aba be hye so across ho no nti na nko pe ma wale nti sada ne de ese nko ne be ba be hye so na soja ni dem na mo wo
no de waje dan na ma wonti wo no wo hia wa efie okra o ba me kwa akosia na okwan ho o me onwura fie so je na achiri kura na me sanso wo kada kon company penny eba akoso na osan ye na kana kon na ye den omo ye pipe omo jiwe omo wo ekanda omo timi kwa north timi kwa na penny ba akoso ni yo so ya me mpana me timi kwa timi be fa me ko sere mu nyina ono ti wa jiwe ni pa o ande ya se de wa fam ti na omo ton sama no ensa de na menim na me no much nti me sa na me ye wade a na mani kan oni dawo mani dawo me tumi ye obi ade am se wabo me se me matumi aka wa ma won sana theater free moja ni nyina omo se wabo me se me o ta free moja no oh me wo moja hu ya me nya na me pe wo moja me pese me ye wade na hu mi ana wadwane sana na mete banko adani wa ana samete wa ana bibi aka se wo baba ye me a me kofia na afe na adekro no bono nti ai metumi asole me nidi mekwa akotawa se menya wo mu wa me won to me ti metumi atawa mechewa buwa me buya na next time ntu no wusuro mti afe de obi anka me so obi kama sem na menya akọ eko hope no wabu eyin kotodwe no pacha chawo se de be ya ombono yambra bagti akwa na oweni nti no so obewa o no ba cross se na oweni dia na menim okay ento ato ba cross won anwumra okodware wie nti yina ye kodem ti me se wona se buei bie mi mewu na se ade no sa hunhun bia ba ha tie wotwetwam wa ha na odi America na opie no dwane ko ye to kansa hunhun wa de koro mi say trauma Ghana na o kan dey man ka hwe ma mi hu say e bia bla na ye obeifo se trauma Ghana kire me se wo no boy yen ho ban free hunhun bone ho nti boy ni dwane sa na ma dwe me se e bia onye bi pa no ba be penti ina trauma Ghana ehunahuna no sa na me ma dwen ye me nti ono no be ma no wane wanya bibia dabi ka fe na nka e ba be start ena honhom ne yes ana odwane nti afe de obesuro me kra nti no wa ma hobi me kra ka kire sister ne say me de ontumi na nti na ma sabre ne mu no na ma ne bi hu nya wo ye no a be mutumi ba ho e ma de omo kọ se bi omo so kopa bibi de apẹ me ma na me de ni say so obi di ubone a me se bra na ko men kwa chiro na kumu no na mutumi ku ni pa ne bi oh me mam de omo kwa de obi ya nwumom na omo so amede omo kwa ye so anya ye from Ghana otumi nya ye se na odi ni pako se wadada wa ma waje na di wadada wa ma waje na di ti sambe na hu obi oye Kristo ni ana hu oh samre no na me hu obi a wo ye o Kristo ni a na ne ho ye meshi because me hu se asole efuo krompo o ma group a me se o mo nkopa adwuma bi nya na de bia mo chinchin edukuti wo ina hwe o mo hu bi ni o mo ntade bi nti na ma dwen ko o mo so tina on ntade shem te sen ya pushkale nke ya bia uzi pictures ni bi wa bebre wa yi kire ye e pa cho me phone na ma me wa yi pictures ni kire ye e du pictures ni bre so o se ye hwe ye ni so ade kakra na yetumeti ase enkoma ye die me srew me mpese wo ba hwe na watie ni keke fatoto abrabo ho dia wo namu du ni ya wo ye se wo nim Kristo a o se wo bre when mena wo so se wo ba Kristo no na ka kira ma young boy young girl acho ebini awo fa ba o okay we kwa no wasakra mo de na ma start sachira aha na Yesu ada ne ho adi nti nse ebisu ni aha se kwa da ne Yesu afreme a na me kwa akoya asori nti na mate empire bo nti aha se na me kwa akobie store ansa makwa akọhye nkọma bo mpaye no address say no ibedro ho we susu we susu se na ye me shop awo fa no for pa no ebini elu fo we ku su say ebisuni na omu edu na wo body pa o sisi akwa na maye ekese we picture we na we said ye mi sitwa nti na maye so na mensu
na me yetia na o break akara nso so okay na me yetu mu ba mbesra aso nti me gya yeyi no e na ama ma hye ba na o break akara na me break akara ba mba besra aso nti me gya no e na ama hye aha se nyina na em shopa ebi ni mini we o ma me ni me ba chofu ni yetu ba ku bi shem na ba ko no so bra na ye hwe na enya agro ti pictures na eguso a etweguo no we ye ni old pictures a oyi e kire yen e wo hasen obunsam ti mu yesum papa we wo ye bia wa dwen yo se ho ofe we asi na ona ho ofe pa the whole world enso so na wonim se Satan wiawo or the we asi afefe de to kan 1 John 2:15 Bible say mun do we ase anane ma we ase so obi do we ase a eja ne do ene ne mu o se na we ase na aye ne wakono ho na makono na se tinma wa ho a enfre jan na fi we ase na no ye wrade a we ase na kono de bi twam na no ye wrade apade betena ho se atade kra e shemi mpo ebi ano okay asa se no afuna toto Picture say no afuna toto said dem requirement I won't say selfie na afuna toto kama pa we wa kama no ai sanya better oh fine okay yes you why me baba na de ma kokohwe edan no me baba no me first born na me ho 16 years onuni oni nto no tifie wa bi ba oko school oko university nti oko oh fine no wa fa ba small boy ni so akatikete no small boy oh fine enti yanto aso enti no na say sa time ni mu ina no na wo Kristo na woni me awurade na menim no Yesu kra de na menim ne kra ti trauma Ghana na me de na menim say ono no boss ro ne asase obia ma ho me pichi ankyere wo wen hye obia ma na nka nyame asema ankyere na magi din wa cross hwei no so fo ben po na beba so ba be preach akere wo as open entokwa me ma me kro yi mu wa ko a bosom no suban ya ode ne fa mu no eno a ti ma me na wa ko anti kro no bo ne din obi anim no na me nso me toa so me so me ma me abrabo na me toa so nti ni ye pe entokwa pa nti no na me nhede ni adamfo omo a me esa me bro omo a na o ma sanso asuro me nti na o ne ma ye fine no for ma damfo so bi omo ban sa so mo suro me nti o me ka me biem nti na ma fa no adamfo ba na best friend pa se na me ni bi wow enti afi na wo se fide na brabo na esi sa ada na me ma no ma bi wana omo bo ba na me pe awale nti no person ka wo awale ya me fe ti na because me ma no mo do so ba omo nyina so wo yere penifo ti me na manage say ka menya me say so be ware me okay na ye den nti enu ni mu na emekwakofa akonwa ekokotena baby enyumre be se 7 mu hon nti me to onwom ni wie ye no na me te voice abusia ye de be si hase ya me ya domo a ekina ya be san atoa so efiri ho afi ya he ne past life nti ye be hwe ne ye ya osakira ye a ohunu Kristo like na follow na share ma foforo so ensa enkabi kabi media platform bebi owi ase ne de bra osa bre no na me hyiraw se wokoso hwe na wo share ma foforo adondu nya na ebe se share me ka wo se Yesu kutunkoto ena nkwa wonu ni mu kuto na hotowo ni mu na asomdue wo enko ba bia se rade na ase no ba je onu fie nkwa yakra wo ina bye bye na no wade me ko onu mba beda no afa oye no de oye na fa onu beda to oye den ofa oye no afa hanki onu me da bia no de apepa wase apepa mase no abobo no be say o de ko he o si o onu de sa na oye o pese mama si ye clean sa na o de ko akoye adru me so na me ni sorry wo wi ase o onu so we ma ni bi me kra me ye lose kran ko re sa
I don't know what me na me because no pe ma na do so for a bit chiro a sole wono o pe se on me na ma twetwe ene ne nwa man o betene so ho no ti na me ne ne na me koyo so fu ya hye ne boxer shorts no waja akeda ho ene wanom bi ya ne Guinness wo ho ene odi po no ahyem na o hwe Rade